Ghana, you need dachi. Bakukra. You better bro ya bro. Omunyamu ni pa ho so. Ene nkwala so subanfo. Ene abrabo fi, kasa twitwie, ene guase, ya trap eto. Obi man so bobo no wadagya. Adagya edisie no, obi mfa ho. Obi man so pai panyini bia, wonfa ho. Ye panyini no so ene do no so be kansamfo a. Ono so nwene ho. Kosi, kode nkoda. Oman ne ehunu liti, ye hunu na ati Ghana. Ye maso side kohwem nam se pu. Ye nhwe, ne nsakra ya adwen na MPP for. Sa asem osafo mafo abeka no. Se ma nhwe ho asem nka me kas ma chere mo MPP no. Agubu. Na taba nyina ya dai. Abubu. Asampa na maka chere mo no. Ahwefo yema mu nyina akwa aba ene obo ade adaroma yasan atrase bio aha ye nana Kesse TV wo behwe yen ewo Kumase pankro no bonsuom eho no twere ampokwa nyankopon ene nananom ede na koa enso ahye na disa wonni hawo ene wa amba no wunya eho ansa emfa anko ti se yare se yawo so digwa ne enko yie na sem wo kanyina ansa pe bambo wo se bambo sine sikaduro onde da bia wo ka na no kreso ope bambo wo ne mahodo nyina mu a takubie ekuta no abeye kese tomatoes ni nsuo bi a wo ton no abeye sika kese de amawo na wampe bambo de a ene sika duro kura no so ote bi nka na akope bi a enye yie ne ya trase ede ene ye beka na se ene ye mehwe na ye musa Ghana fo ne ya ahwefo nyina ase enti oman Ghana ye wodaite ni tuturu mebuna ye wo mu ye wodache sanse ye hwe ne atete hofo be ye duom be kon ye duom ja be preto ne mato ho ma ye na ye nchirime wose bia ka be toa so won teteyem ya mamre ne ya mane mu ene ne ma hodo se ne na ekoyi a na de obusa nyina se ye wodache enti enetie na hwe dwumadie bi ye wie a na so akasafa ho oman no wodache oman ni dache ni nyina mu no eye nana Kesse TV so nko a na abete sansem we nyina meda me ho aba bapa ya de ye Kesse watrase tikase ya wi adwen no ne de wonye oba nso nipa no binom so se no fo Kesse ya obi anu ma no obi nti ye ba ya betrase me ba sisi ya ampanesi ya pai be hunu nti ene ya chechire boa nti samre de seniam di kan ekan no ya de ye Kesse watrase na ye ba bedin komo na wie so yem wa ha ye ne ohene ba na wapom ti sei otwedi ampon na no ma bone ntra na no obi se Ghana for my ti sei levi no ti so obi kan sei a o se na bia be o te ho be kan o se Ghana for my o my sei levi na ye dey yi levi ne se di piska eno de ebinum bae bebira na akakra bi dodo no a sa ye ti se dia ye be kan ye aka ne se ye maame no no mu nya se yi levi ene so ye me bebire hu so mu aye se yi levi de nipa na o kan sa de me ne be ya adwen ya de ba ko ne se o hwe ne se de nipa si fum pesika inuanom ma nom ne ekwan bi o me nam so a nipa ko no fa be ne ya adwen ne se obi kan se wo pawale pa de a de so ko bia Pentecost ne Roman ne ho anom se wo pawale de ho na abenya wiemfo aye den awale nemum se high class ndia this be akọ hotel ne mmia hodo bibre obekọ na koku ba ko bi si no unim de ode twen waye se yi levi no ote ho no no kramum enti no kranyame anim ni se wo hwehwe eniema bi ni videos ne eniema bi ekoso a ebia ne se odasani ebetimi abutu ho ama kraman ne nada chiwade Kesse aboman ebeya din beya nwanwa se aboa pa sebia nyaado obetimi abani pa won so ne beda nti won se nananom kura aka se bi se so do ho hye kraman a otafre wa no kre na wanu mpo na otafre no eye musuo ne achiwade mpo no ye de busa abenu ya o do ho hye kraman a otafre wa no na kraman betafre wanu mpo eye bususem eye achiwade ema yen na mpese odasani ekowro no ebetimi awro no ama aboa kraman ede ne bema ba ko bia hwe de kraman so ne hunsuo pa bebrase ya bie pipe se wa fa nipa atenka wonya ne nipa mu na cha ne yonko aboa no enti sa pipe no hunsuo nyina na wa kraman no nipa kra hunsuo eduru sa ebe ko no ho na we nyina no se emfa se ta wa pama onim se minu ayi kafla ese bai ene yare bebrebe ba ba ni sa wa kire sa kire ne ni nyina gba sa ne ma no ni nyina ya muwa ni nipa na muwa ni nipa na
ene emoa ne nipa asetena ene de yade bebiri edebeye ena eba saa na onyankopɔn nome eba yeso so abani paso na sa abrofo yi so ebitimi ne wo mu akora da ene ne kekeka ho ana ne de abrofo ene ne mu abeda sabe ohene se ye ka no kure pa wo nyame animu a abrofo dodo no a omune monsamfo no omune setan nti se yakopɛ bonsam ne yehia broni aye se abibiman nyina ya basa nyina eya bi abrofo ya mamre ne ya mamre mu bibia fi se de dikaye no da bia on se me kasa asembo na me nya ekada odasani betimi anyawa adi wo so abrekiu aju bibia afiri wo nsam a gese onya usunsum enya bre usunsum asia ya wiew enti abrofo hunu usunsum a odoma nkom obo ade de maaye de ma bibi buan no ena ofa so de bible no de be kata so me tu sa ne me nyina tugu enti sabi mpanifo se yade ebekum krama na to na pampem so ati ase enti nka ade bi wo ho a ke ba nka sabi o eye kwa ketewa bi nanso na me amamre ne amane ya ato atwene hwe amamre ye ka amamre a se da me chechire mu a amamre ene amane ejina ho ma onipa usunsum ene wonante ade a wo de ball bra dia mo abla da so wo bibiem alpha ene na wi ase bibie say now it's a sia na me no ka say kula no se obi nam ho ya na ahwe nipa na nante a wo de kwa utimi so oya santini ya obi nam ho na hu ne nante o ko hu se oye sa tribe we na hu ne dressing kura na nante keke no e kire ne bobre ene be ofire so ati ase enti ye bibia no se bia mu se benya ado asante shada atiti nipa ye nye nipa ene ye adwuma enya adwuma ye nipa ene ye nipa te saboa ye ntiti nipa enchiri ma de saa na ekro nti se de wo ka no ene ye nipa te se odwan te se nantwie nantwie ho de ne kwa didi a ba bia nani behwe no ha no didi kwa amena kwa no kotom ni wura ni ho a amana ni anko ho a obewu adam ko hwe amana ni mu adam no owu te ne se ase bia ye ne kwa no ene ye nipa nti wiase a ekọ no enye papa sabe ka flache enkane no ye nananom sa akwala ye kire adidie sani ye faso didie ye kire kwa ya faso a obekasa ye kire kwa ya obefaso a obenantie ye kire kwa ya faso a obechia ene kwa ya obefaso a ode betu anamotu nyina nanam kire mami nka bi nkire ebi ne ye ntale hyem kura ye ntale hyem mami nka bi nkire we enkane bebeto mpanimfo kakra obehu ye no nyinimu amia me behu ne ye no akwara odidi a sabia mu sabia nyaado omfa ne nsansi fom sei so bo odidi na nsa ba kosi fom odidi ena o contentem so tim ka chen so odidi atobo obo ase ye nyina ye bete kire abafla odidi a wano wesa enwe so wano cham ya ye se odidi a twen wonsa ne se tobo ase wote ba ko aduane wo homeso kakra ma aduane ne nko ama wonum ne hai na ensizi ohome no ya se wodidi na de aduane fofo no ma esizi ohome no ama woni han ya na o de side de we ekonipa mu a egu hu fi ti nananom kire ese wodidi a ti akwala didi no di ntetema na twen wonsa wodidi atwen wonsa ne atia wonsa wo kwa ne atwa so ahu twen wonsa wodidi adi wanim men free wanim emfasa ko obi de bia na mo dos na mo didi kwa na nam so na da so a na nanu beka cho se due ni kom yen kase due ni nam enti aduane no didi wi ansa na wawe na ye sisa ye de sa na tete ye yo enti wo didi a akwala wo didi awie ansa na nam no waye dai wawe enti so didi wi na awe nam no a wote de wo wonum se aduane no so ko enso ne abofla ansa na nam se ye nipa ne entity nipa enti no akwala didi a enam no wodi kai target obewe nam nansa obewe nam ni nyina akwala beto awe nam ni nyina owe nam ni nyina hweduan no bo so opia si nkyɛn oni ntete ye nipa ye ntete nipa na nanom se o dwale a ye ntonyom me be kyerɛ wo ye se o dwale a ye ntonyom anyuma o dwale a wonto no ɛna nansam na akwa bi ti TV so na okeka sabi nsem hu na ade a ya na me ya ne se obi a onima bakosem onima mane onim
no hunu be onimani onim onim be onte be ene wate e ba se ene onim hwe ene wampa bibia nhia ene ne mpanimfo so anka bibi ankyere no ya nkyere no kwaya obefa so nti okasa nam sa akonya aba wo TV stations ya ba ene abe fontinta YouTube ne WhatsApp ne hwan na sefo aba nti onya akonya no a platform no obetra so na okeka nsem hunu no otumfuto gu nipa ni nanim ade a wonnim no ka hwe se obi betra TV so obi akora ne bi TV na asema nipa ne kan se ye nananom yesi udidi udwale a ye ntonyom se de obi sa no na wotonyum a ehuro na beko no nye bibia nananom ka kire se otonyum a bia wo maame ana wo papa bewu it make sense beto olu made wo mu de se wo kire se oduma nkuma ba ade na de nti nananom se ye dwale a ye ntonyom no oduma nkuma ba ade no ufiri ona ye moba no na wo sha atare dabi na wo sha mpaboa ba kwaterekwa so ba kwaterekwa enti odasani baabi a wo begina abebo kwaterekwa se udwale no wo wuro ho no eye sunsum de sunsum ahintasem baabi a wodwa ho bia no eno nti me ka asema kire wo se opese wo ye obi bone dumi obi a na se wo wuro ho adwaye e ka asem to no so a se ma nko ana mema so bia se wo wuro ho keke e ma de no ye hintade na mema de nipa biala se wo dwale na se wo kwaterekwa e wo adwaye ho na se wo kakasa bia e ja adwuma tenteba na wonim de nti a wo nkyerɛkyerɛ edam sononko da bia esanse sunsum mufuo a bia wo mu nkyerɛkyerɛ ndu die wo mu am ya tese enu nti ne ema adwadware abonten basabasa nti sunsum bi yeden e ware wo mu chance wo bie wo honam dua nyina ade nso ye suntum ya udbo ho adagya at the moment ya waworo ho no wo gina brefufu ya oni sunsum bi wo contact oni sunsum bi wo apam as a kyerɛkyerɛ sɛ oba no na wonhye hwe ena wonkuta ena wonkura wo be kura why wo ho sɛ ne wo ba no saa na tie enti onipa sɛ ohia mpa ebo bi pa abo a ehia bibi wo nyankopɔn anim ɛwɔ nananum anim ana ohia asɛm bi ka ya asɛm yedu na asɛm na waworo no ho ɔde bompa ya ɔfa adwuma sisi a ɔde domi a ɛyɛ adwuma ntentem ɔde bibi a ɛyɛ adwuma ntentem enti mra ɔbɔ ho adagya udware no adwaye amanfo ba bia nipa dware bia no ɛyɛ sunsum bia sunsum bi wɔ hɔ ɛnu nti wo se duru hɔ a no waworo ho ate sɛ de yi bodamfo wate ase wote sɛ bodamfo nti saa bia nananum so udware a ɛnto dwom emla wu dwale na enye saa bia na nipa wo to nwuma na kye se anigye bia yedai eba aba mu bia na wu gina na adagya na wabɔ no aho ye konkron bia enye bia esese wo de tontum bibi ana wo de ka asem bi kyeche wo werɛ ɛyɛ ade a ɛyɛ anibrisam sɛ de ofiri wo nane wo na yɛ mu a wo de ba no kye se no kai wo sɛ ne a wo ba ye wo ro wo pa enye bia ye toto nwom ana edidi agoro enu nti na sɛ obi fito adwaye a nyame amboa no wanya sunsun ba bia ngura enche no wawu wo dware no wote adwaye a obi obetese ahwe adwaye bia no ontan ni nkwa onche dise nyame wo tehwe adwaye se kraw na bo panyini bia amane a se bia wate ahwe adwaye a emperifo no be kwa bi sase a akopɛ nipa na gina ne ba bi ne sa no sunsun aso no nye enye papa uponya tehwe odi asam na maka cholo wo tehwe adwaye se krawa onkwa etia na usunsuma ya dai abrase wati ase enti ankane no so obi ekohwea se adwaye a eya asem kese pa yesi nkonwa nyina yekɔ ho abisa kɔtwa de kode wati ase se de wo sebofo ya dai atuo ana waso ya sebofo atu na sa asem bi ba enti adwaye obi dware adwaye ase ye ntonwom se de obi sa ye no na obi abegina TV station no okeka nkwase asem sa huru obekɔ nipa koro no ehuru bekɔ nipa na huru no koro kɔ nipa na no mu ya na ya na kyese onim di okeka onim ne ntia se obi betra se no okeka nsem huru enne sebe nkwaidwo anu sini bia sebe num nti onim hwe kura na okɔgyegye ne niam kakra be na obetra TV so de conference masi de na nasmasi de ho ahon de sofo na okeka nsem huru na nsem bebre na nsem na osofo bi kyerɛkyɛ da ya ase bete wasa na mesre de se na me wo ayipa se ne number bi a ka sofo no ka be bi se na asem na ka be kan twi pa
onim nya oka o fire ni ya ase a obi so daye na odwale nsuo ma ose abodua oni hwe o so daye na odwale nsuo mu a tie ni ye o so daye na odwale nsuo mu a eya hoto papa wa horo hu fi no wa horo ho fi no odwale wo kra no se asafo kra ko sakra e do ko nsuo o so daye na se enti obi a ne sunsum ye den pa o so daye na atamfo bi pam no obo won se nsukasie bi de ono aye dai ohuratom no otom nsuo ma atamfo ntimi mamu mabio o mo akachiri tu o so daye na se o dwale nsuo mu a o horo kra no o kra ho to fi se oduma nko ba ade no nsuo ya ade a edi akotene e wo wiase mu kyam mienu atumi nsuo mu ya tumi nsuo mu ntina me moto no e ya tumi wo nsuo mu no o so kra wusa no ya so ati ase enti nsuo keso akọ nsuo no akọ tumi no akọ kan nine enso no osofo mu awo no oti TV so o so wo kire da ya ase obi aso da ya no odwale nsuo mu no o se ya musuo aboni dua obi dina koma bosom obi dina onim hwe ensamuru nkwa ofa asofo no me hwe o mu ne mu nsam bi ne no mu nkyerɛkyerɛ ekofo bi so o mo so ya o de mpetaku a ya fa odwan ngoma dura ya ho a ebeta TV so me ya na asomasi de konfo asomasi a na me hwe wo mu a na o me ye me mobɔ se ye kyereba yie ne ye keka ho unkosua ahwe nananom nom adwuma bia uni sunsum bia ene obi a betra TV so a me yeta no konfo me why onim de yeta no krasitie onim ta no achiwade onim ta no hwehwa onim ta no akwai onim se na mentwa no yekotwa asonoma so program no onim so panina ye ni di nkomo no e ka se asonoma ne so ne safo eye tano kuro tano no tambia asante bekwakon bia na oka ho ne di nkunim bia ye den eba to obi a nkokom tano bia no oye soronko ensu ne sane a wo kan bebre agye ya so we na no ma bi kro wo twa mi kro so tano konfo na ono ho na akoka se konfo se ko wo ne hwan e na akoka wo hene ye kan nyina no hwan na akoka che se onye tano konfo obi kro obetsi onu kro bedi watem se obi a won fa ahudie onim de ekro onim na fade a enye onim ade ye fi ene nkekan ye ayem fanka no ya yem fanka no onim sade we kura no tano achiwade mpa e bi edikai enso so ye ya enso so tano konfo tano konfo o ka de no wajade yi o na akoka se onye tano konfo enti wo yene se obisa nsem we de we ya baba ni ade a sa na mini otie na se obeka se so ye wodachin se no na abesi we ye mu na se ye hwe ye dachin ana nananom di gya yen a ene yen ye betoa so yen so ye gya hwako yi a ye ni dachin ana temu da na obenti ye ni bia na yakọ ye ni dachin eno na mekeka wo ya e bia bewie ene obi asori a na obetra TV so tesen akota abe fonten tan so o mana no so a panyini wo dinatem no asopa no akwa diatem a bewia na sabia mu sebenya ado eze kraman kro na ni nso ade na nkenye boliga dwom kraman edu odwan be ma achi ya se no hwe abeti ato ana wa fa we na odi na chi ni wura dwai o ni wura dwai edi na chi ewo boliga dwom ewo boliga o se odi na chi se odwa no hwe abe dey abeti ato fam abeti ato na wa fa we no odi ni odwan na chi dese na ni ba no so no na odwan de duru boliga dwom so krama duru ho David point of no return onza ema na chi bio ena ni minim se kasakwa aya bebuo na yo o hene ye di atemwa abesi ye hemfo so efiri hemfo so a ye di atemwa ba beduru empempenso a se de esi ko no enye papa o hene afa wi akire no edura ba besi ye president so ama ewi akire president Kote eda bonten oba bi die no asa na omsi swa ye ketekete won de abewie omsi ye ketekete enna msa de ntia ya antiti nipa etio ya oman ye ni dachi ba kokura se si eko si eba
ye ni da che ba kokora hwe ye di atema fa abewia di atema free sa mpanimfo so abesi president ya atwem so ewie che o man panyini na deja ne bema ye da beto abonte ne wom susa ye ketekete mebo ana eno na mhia wom se ne wom susa ye ketekete se so wom ne ano so ye kokokokoko ano kokokokoko na sabi we nyina se anadwuma na sem se nipa kro ohu ya o se ye ni da che ne se ye ntiti nipa kan ko kapani mi bi kote ho asa debi kaye musuo ye mpanimfo so a enka ye ne dia ni se omutwa sapato ho omutwa sapato a ye be fa so no ya nka nkwala yi edi nsamfu hunu ye dia beto TV so YouTube so WhatsApp so ho ahwan ene abefo ne ma aba nyina so nyina ye mpanimfo atam asopa akọ wie president ye mpanimfo so a keni de omanim kakra ye tu ye ni a ekoto omanim a omo ne betu yefo akyerkyere ye kwaya omo kura de yiri di no ogyadamu omo de ye nye kura de yiri di no ogyadamu e de nyenyenyenyenyenyenyenye ene sei ene wahene mu a otimi sori no wahene a empo sebe enye na fe no o men no no odna no nanim dwetwiri fom no obetra radio so obetra TV so no odi na tem no otomane no wahene a wono anim se enye na fe no enye no yonko no o men no na ehemfo kura bia wono ho keke kura no ba kokura no na nye na fe no enso obetra obedi na tem wahene a wono sebe ka wono da domano ya ono na ebetu oman ne fo akire nkwada na akire papa akire ko obefa so obenante ekwa obefa so obedidie ekwa obefa so obetu bata ekwa obefa so obedi bibiala na kwa nyinam na ho fade nyina la mu no ya ne mpanifo nyina asese abewia ya memu so mpanifo so a ya nso so ya ka memu mpanifo a yesu ebu man so a enso ma onso a onso de no akoto bombo kula hey akwa wia kobase onabo wasafo mafu etima begina ahemfo bi anim ono ane na ehemfo akobopo kukuamu se ye prefer hodie na ye prefer hodie na santefo nka ho na santefo enka ho ya na asem ahyew papa na ebeye de be nwanwa se no hene Ghana no ahyew papa obi a wonim no na nhye se wo hene adenti na ade efufuo na abepenti na ma na yetuntum samra ye nananom ekoko ekosado na achim no wo hene fa na Ghana santelem wo ba kra tin fatu woni se enhyehyeye ene apamu a yempanimfo asanteman yempanimfo ene abrofo yeye ekobla no tutwa ye apam no ene kwa me nkruma gina so de pe enya afa hodie de ma Ghana wo city bi ko so wo ho minam ka kire wo ye nsem ka se me kan nsem bi a kire na mfo su ayi abefo ntenta adwumadi aye dinti no ye won nsem bi wo ho a sebi yenka yemie so mo ye san nsem hunu ne enema nyina ye hemfu binom ene abrofo koye apam o ese ebe sikadwase e de onema bone be ye ya ne abrofo ene asante be koin amantimi ni nyina echi Kwame Nkrumah sanya afa ahodie no mo kroya na mo sa wo ho ene Kwame Nkrumah beje asante tumi kese a na kura ye ewo ewiase afa na nyina no emu fa efiri asante hene nsem nanka asante hene ka wana ka ewuru Ghana wo te se abrochire hema wo ka esika ye bedie ka asante hene no wo se ti eda so wo munim onya se wo munim o munim nanso so sabi panyini akwada akoka abususamu a enka panyini no wona ka obetretena abofla no obetia no obetia ne kwae fi se asante yetiti nipa yenye nipa wati ase yeso wo sankwae a kye wuti na yedai eko amamle ho hwe enne na ewiase bibia da bia me kase bible a omode abrofre de bae omode aha bibiri ye kye nipa ye de yensa nifa na kye no enne akwala huru panyini kro obetia wa ontia wompo na kye obetia wo no obuonim ani die nim enka ne akwala huru panyina wona ne teka mu kra osore tetena se ogene back akwala enka ne efe no bomba latre yane ene ne efe no wokọ yane so akoto sa akwala otiti so panyini ba no wodire tubiri e sole
Koye se ni teacher ni. Ama panyina betra abeye. Ebi ya no woni se panyina so niema. Akwaje am ye hyira no. Akwala di nsamboni a panyina bi twam a obetia no. Na wode wakọ ma amensam akọhye ma amensam no awofo nsam aka bibia kire no. Na wada nipa na sese watea ne ba na ye dei. Ama no na nipa ne asa tea ubie mu. Ye titi nipa asante yenye nipa. Etu nse ensamfu ene kasafi ene niema nkrofo kasati asante hene ene asante man nyina no. Onse obi a head atai di kakra. Emere no so. Asante ni bia no eye den. Se obebie na no akasa bedwom akoka kasafi egu na busia ho ye dey. Efi fi se ye titi ni pa ye fa na kato. Ye fa so a ye kasa. Wahu enti hwanyene hwe asante ni bia tu bata ete se die se te sei obenya no so de ne dia ye dey. Aba Fie eye onyankopon ahyade ni ma ko ye tu ne fo. Ye tu ne fo. De to so biam esika dwatumi ye dey. Enti ni fie nsamanfo ni fie ahom fi se asante fie bia no ye kyekere. Yeah. What you say? Nkunya ho. Eti santini panyini bia ni wa obetuma be gina dwom. Ana akotena be dwom na akobo pa ohene ekwan be ne fa asumpa osafo mafo enya bia no. Omu bo ne ne hemfo ene na pamfo ebe omu dwa kokua mu a NPP fo. Ekoba se o se ye kyekere asanteman no ye be fa Ghana no na asanteman enka ho no. Enya bibi no mo kan na be wie sa. Se firi baby na ko baby o mufo eti woni tu afo o ka kire o mu se aba o mu beba beto no o mu nto masantefo o mu nto machemfo a wo MPP mu me ka sampa na akire wo ofa hwe o se wa asentrechire mu na wo mu bisa ho se emra na ye pe fa ahodie ama Ghana man no na asantefo nya dai enka ho eye de na ebe wie sa na o mu nka ho o mu ka asem bi ensem bi akoso o mabopo bi Oma nwinwini bi ena me ka asema kire wo enti se asantefo nti na mo be pe president na dia ene ewiase wo yoto aburo a wo tayem na huriti apanyini so a wo se ni mem efiri se onyankopon obo owiase no odo bia ne na doma kyede ene ne tumi na ho ode de adai ama no na nyame asem so na be ebe ya adwuma na omapanyini kufu ado pe president no enya asantema yanko no henefa ni jira asantefo ya na chas konyo fosu ya ofiri ayi wore sai awura makuro mu efam yi obebo na wo yewe na de ma no a asantefo ni bri ye nkrofo boy ho adagya ye di na echi no sa bere na asantefo no mododo okra yesai no mo yesai na sabia mu sabia nya ado Ghana man wi asanteman a eni man dodo sai hwan na wo sebe abakosem hwan na enim akwala kura mpo a wo wia edum se asanteman na konje Ghana maye dey esi ofise Ghana ebeto asante Ghana beto asante o na gold coast no kra na da Ghana so no gold no na free fine na free hefa gold no a da gold emra abrochire hima efri abrochime mu ba Ghana edikai ya oba asanteman mu was it there this is the garden city Kumasi garden city enya abrochire hima na kai Abrofo sika ene o maja pade a omugo ne omugo odu nyina no efra santimem ni nyina efra santimem sabra omu fa nyansa kwai so mbepe omu ni sika dwa bedi akon ni ade omu ne yebe kon ni ade omu nya kwai ewiewia gold ni ade bebrere ade ade ko omu mem wati ase na sabia mu sabia nya ado Ghana sabia wo ka no ye ni da ache efri se ye mpedi mfuo mpo a oman no ye de agya won ya nkom betenetene ye de be kire yakwai de be kire kwa e be fa so akasa e kwa e be fa so tu anamo e kwa e be fa so abobla no omu ni good character adwen papa suba papa bi anya dai eni wo mu eno manager pade a no mu hwia no a na hia wo mu a ofa ye kasi ye kan nsemu a bema sabe o enu ti na bema kasa wie no na ayibi wo ha na aloko ye fa no mrasepo na nanom so kasa ya se friend tesu akono na enya tesu akono na ye se wo ha na bia o minimu ha wo mena de ana ye o ya tesu akono we ye fa no koku ye se o tesu ogunsu a o tesu ogunsu mu a e na tesu akono na ye tesu akono na no e de no wo ho na we ne de ye fa no de ye fa no koku oh
Sadia when Yankopon Dabi Yanfabia more bow. Yanfabia more. So Casana Beshahano. O Casana Beshano. Obenibi. Unmaricodi, Obenibi. Nasa ne Ghana Mafunu. I and where the Yankopon de Boom, Obenibi. Nemino Funham. Ah, maybe Chelawadicro. The Tia Benibi, Weno. When Yankopon de my memon. Do some like some one yabre. Nina Abre. Or Trell say, O Casagino. Weno. Aye. Now let Madia come Casomun. Oba a soon any buying. Any bema a soon any ban. And Saka baby womb. And Yamia de Bo. Ah, never who saw a bema. And a child bema. It's out your way. And man, I said, yeah, can I make who obey you? A child didn't say, over some bar. No idea. Oba de over some bar. I'm out here, some bar. And the way they but Tom was a terrible someone man to when you come. When I say Podono, Okasa was here day, Jenny home. A drew the air day class, some near the minipi. Tina Casana, what the Shawahano. No, you go grow. On Yanko Party Boom and make a chow. We or does any message on Tiasi. I didn't know Benny. Ben may be a Casa or General. A to Penina or Casa on Minohono. Or your bar. Soon in the bind to Sabi or your bar. San or tea. Sabi or your bar. Sabi cranium. Well, Sabi or your bar. Penina or Casa on Minohono. Sabi or Tesoba. Or you know, Nasabi. A Sabi or now Coca. Now Cofam Papemu. And into Timu. And to Ghana mine says, yeah, you dinner better. Your new future. Eti ye hwe se wo mo tutu kwan a wo mo hwe sa sensem bi se ye nanam bi eye sei na ye nyina ya kan ho abom titimu nim busua bi enim asori bi enim abosonsum bi enim ye nyina ye adekro na mum do dwan pen wo de ne kaka ye de ebo no ye musa wo mo se abrofo man so sa ne mane ma bi se ye ne ye tititete se ne bi a osafo man afo kokan ye ebi wo ho sa na and Penny say, Penny Galivia name shire. Asa. Nasa. Na ye can crown. A brofunan casacra on my day, a memo politics. A buy, a bar, man monocrown. O quabruch munua, and yes, I net you. A brofunan casa over this politics, the buy. That is our Debbie. Now, a buying your America. On my memoirs, a Democrat. Republicans mbo yo edru baby Democrat DB ebetena akonya so wotena akonya no so no ene wotena sidi hu se dabi yesi kasam ye dai enkoyie ye woni pa bi wo Republicans obetima aye adwuma no abeya adwuma na abo abi yesi kasam ye dai akoyie ene omko fa no ebi na Canada so obeye no e de bae so obeye president a tieni yo obejina so obaye no so wankasa bi free party we mu na bae asesi ana obentre enti we no ya mu agu ase penti no ono so di akoma papa be dey e boy ma mine ye dey etimi ya pega Ghana hasana tie dabi ene MPP ni obetena akonwa so onima NDC ni dabi opesa NDC no hwe ase ka akwa ye bi obetimi aye MPP ni mfanye dey ema no wode kwa koma ne yonko MPP ni a onim hu ya wonim hwi ye kwa nansa pepa na anwene ne sina tutu sana NDC so betena akonwa so a ono so ne yonko NDC ni no di ama no ene ono so de kwama no na MPP ni bi unim dibi enso ye mfanye dey ema no ti Ghana ye ni de yi ni da achi cho eti abrofo ankasa no amoti ofa omoti wono omko abrochi alo makofa abrofo amamodi abeto ye so no ekoya abrofo fa so dwene nipa ho no omoju sa na ye dwene ye ho dabi ya nkrofo ndo omu nipa ho sa ye dwene nipa ho dabi ye dwene nipa ho a eka Ghana ahokyere ne abebresa ye wo mu no enka se betam sika tesa dia akosi ayi wore say Jerusalem chapel ye se fence cathedral Jerusalem chapel abra sa sika we ahokyere ane abebresa Ghana wo mu no ke betam sika we se de kosi ayi abra sofo baako na sori da timi fa nipa be se be 10,000 na say your mind dia ankurankuro me ka asem a kyerɛw ankurankure say your mind dia ankurankuro me ka asem pa a kyerɛw ebia na wa betena so na say bibi sida ya ma akomfo nyina me so asem kakra ekom do na didi me ekom no we ekom do na didi me ya say kom na dwane okay na Ghana for kom de obi a wadwale ohia na ase wohoro ekom de mo obi a wadwale ohia na ase wohoro ene so adware na ase kaka ho enem so obi a wadwale awie ahoro adwale kama no ohia na ase wohoro da bi won de se bia na moto Bible no ka se bo se de wadwale awie ohia na ase wohoro biem na no se maka cathedral asem mu ma men ka asem kire baka cathedral asem mu Ghana ha nya na mo se mu na mo se ye ne apupu e boy yesuo
ye da su kachia ye na nanom so me de kekere Ghana man na mo se Ghana man ya Kristo man no osofo ba akwa nkura ontimi nsi dai etumi fa nipa be 10,000 people asori dai no asori dai ba ako tika ye nkwaje no ma Ghana fo na asori dai be na eni Ghana ha ene efiefie mu nyina akura no e fa de ya asori ena no yesuru he ya nye no efie ya be si Pentecost asori dai si enimo yi ama efie wura na kwahye akiri asori dai ka de wadwale ohia na ase hulo biem e koma di nipa ne aho kire wo nipa so no saiska no komo fa mo ma nipa system na cathedral ska no be ma Ghana fo nyina amen emfa so be ne wo so e de anu enya de afiri mu se ye so mo kofa abo bi free Israel Israel abo no mo kofa free ye no sa abo no e che abo a e wo kofa no chitieti aso wo etieti aso wo aso ba so kwa mu and konfanti abo a otieti aso aso ma so abo a wo to kosia ko to so ma ne ko to mampo ku no mu kai no so no saabo no e che saabo Dabi me hunu bokura e bia ne fa na sa na bia a ekuta abibiman a ye ni da ache no ebi no hwe se ye wonsuo wo Ghana ha power se kuta enu tum ye womu ahode ye womu ade enya firi mu no enya bi ni Israel nsuo a mo do ma no ka no Israel ye kuro enya hwe o anto so ye nsuo no bi se ye di ni ana Dabi eho bra be ne yabo ye ni gum ye to ball agum bra be ne yabo ade nti na wokuta wo ade na ye na wo hwe na wunni ama ade na meso aba papa ma wo na wo firi wo mamu akọ obi mamu kofo obi mamu obi abo ade aye wabo papa wa konfo na chitieti aso wa so ma so aso ma eye adwuma ya baby otu koso ye koto ye koso anga so da ho besi na eda botai so o mampo okum ye ntimi hwehwe enkasa ye nya ade bi wa bibibem na ye nini na brofo kra na hwe na ka enye sika pudio emfa maye man yakoto abofa Ghana wodaache we nyina we de wa bu asem no me pa che wo e wodaache wa bu asem no wa bu ali obi ti wa onti ase meka so ye politics enye politics asem ne ye ka me nto abawia so da bi watu bi aduru ano me sabato so atu bi da me koto ma kosi anasa ama so atu bi da me koto ba ma hoy enam so atu bi da nye bia na ye gina mu ye NPP na ene de ono ani ye tisika so na so kom de ye afedi kom no kura bro so afedi ye se Ghana ha kura sabe ye pre eye fa hodie na Asante man ka ho kom no ene de sabra na ye be power ne de na Asante fo ka ho na bema na Asante fo ka ho eti so me ka asempa o NPP fo ho omo pa asempa pa bi ma osafo ma afo asem obeka ye no e me ka nkira Asante man na anya sa NPP ho agu ahefo hwe Asante man ya ho ne sa no on say yankasa ya do ye ho ahwene pa anya dai yankasa be yankansem be we are all nyina no NPP party no omo ka ho say ye dai omo bubu na pre omo agu no me na me ka kire wo wo de asem amaka cho no wo de hwe nsunsu anso a asem we de beba NPP ku no opposition no kra ba be som me say wo de aka cham mo na mo je ho na nse yesa mo ka ho yesa mo ka ho sama bobutiri so dia na mo pedi so opposition ne ka no kra se na nsem kura me tese Mahama be kan asem bi o mampanyin Mahama be kan ho asem wa asem wondo no say achem mafias de no kan mafias so mo ye mafias de no hu ne ye de ono bia ebi osua na ote so mo ye mafias asem bi o mampanyin dada ne kan so achem mafias ye de nim hwe na mom ye nim hwe kura no aduani a ahye no dokuna to ahye ye nim sa bene show what you nana Ghana yo ye ni dachi bakokura efri sefi yankanfo no trimu ya bro eno mo so yankasa kasa papa omo nwina ni pa ho so ene nkola yesu subanfo ene abrabo fi kasa twitwie ene guase ya trap eto obi ma so bobo no adagya edisie no obi mfa ho obi man so pipe panyini bi a onfa ho ye panyini so ene do omo so be kansemfo a ono so nwine ho kosi koda oman ne ehunu liti ye hunu na ati Ghana ye maso side kohwem nam se pu ye bedru mebi wotu na yonku nipa wafase ka bobo se nam de sija so no anwa we fi se de ekọ no enko papa ye hwe ne nsakra ya adwen na MPP fo sa asem osafo mafo abeka no se ma hwe ho asem anka me ka asem akere mo MPP no abubu na taba nyina ya dai abubu asampa na maka kire mo no
ahwefo nana Kesse TV so na abenya sa nkyerkyere wo ya yedi ka ka tro se yokuma setafo bonsuom ho na abehwe na kyira kwa na do ha na odadwene nyina enso akoro na de nana eka nyina ene se baabi a oman no ekoro no enkoye sanse de nananom di gya yen ya wosanke enso ebeye bi yemfa nso mu ato foundation wosake ebeye bi to aso no sam ne de ye se foundation ni nyina na yempanimfo mo nkan hunu se empani se wo tobo abo wunua no ana se odon sa ba ko kire wunua bi so no ne nan aka so busa ase wo so wasetnam krate se de yenhwe ne yie ya hwe ya da kye bia no enkiri ma mfa nche ye da nya ye twasa ade ato ho enso akoro no midin di breto ba kwasi twemese Mandela adomdom ye ya brefufrom ye besan ya hia bio ya da mo ase ya mamo mo ne hwe a adehye